Ɔne ne te kaa mu, nka ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ wɔ kaa mu. Ɛneɛ wansusu amfa ama no. Nkyene nkamfo ne ho deɛ, but bɛrima a ɔne me ahyia biara, ɛnɛ nnɛ nyina Onyame ɔsan pɛ sɛ ɔne me nyɛ biribi. Wɔn se deɛ ntia? Wɔn sɛ wɔn wura me mu anaasɛ electric asɔ. Ɛnde ama wɔn tumi ka nsɛm o. Ka nsɛm no kyerɛ me, wɔn se deɛ? Wɔn ee maame woyɛ sweet o, nsɛm ka. Otumi ka sɛ, Last bi deɛ meyii no style bi, wɔse style wei deɛ nka obi kɔyii me wɔ abɔnten deɛ a anka mɛto me phone koraa ato atwene nsuo mu. Ɛna mennim baabi a saa da no koraa mpo n'adeɛ no so kɔkaeɛ. Mayɛ nsɛm. Ei, maame adɛn, ɛnyɛ wo twɛ na meredi anaa? Ɛna mese, me twɛ na woredi. Ɛna ɔse deɛ, wɔse ɛnyɛ wo twɛ na woredi na ɔfeel sɛ me na woredi. Saa da no deɛ feeling no aboro so. Na ɔse ei style wei deɛ nka obi na ɔkɔyi me wɔ abɔnten deɛ anka mɛto me phone koraa ato atwene nsuo.